free to trade me team. Asaase Yaa, me da home me free to trade me team. Asaase Yaa, me da home me free to trade me team. Asaase Yaa. Hey. Una ko ka cha Aprebi say ya na me do say gina ho no. Me Aprebi, me wan. Tabe na me ka sa Aprebi. Na wan. Aprebi, me ka se me say chiro da ben. Me na me ka ye. Aha. Aprebi, kontom poni tro ya mu twa gu mi so die. Mo we ya me Asaase Yaa gu mo so. Ajubi. Wo tan to Asaase be Asaase Yaa. Ajubi sana ate. Na me ka ye. Enti wan kan che me say aya na adoma na edu say te gina ho me boa. Wo de china ya be se. Wo sa so ferry when you want to. E be ka che me say. Wo be Asaase Yaa go dia. Me ka to e fi na ko. Wo me to ka sai. Wo ya bi so. Me ka she. Wanka. E kro han ko konsia. Esoko yesi na wo una wo wo san shawo mo na sha na nanu manim ajina ha Asaase Yaa shayi wanu wo me shayi na Asaase Yaa na ho mo na ho na bese ko pana ya de wo se ko sa shawo ko pana chew na se ko du fikese mu ha se woni me bese na wa na wo ka bese na wa ko chima na buru Aprebi ti na ala ji de so mu Asaase Yaa say ko ajisai maneka e ma ko bi so mu go down fi e na ko fi dia no ku betra se no ku do won sanu hunam ye adwumaden enye wa hu kona me akwan na de na no ba gu ni sisi ampa fo mu ko ya bo se o shale ampa bere mi na me ko fo ma ko pega na be gu fia ma na de ahye na no nutu nim ampa bere ejewa o so ase na se wo pre o hu se ma diprom ha nyina ahia hweye so wa oni si ya ni o pekasa dodo ha na me pekasa so ba tikami ni wachi me se o sa ya nya ne ho abete on pebere nya ne ho abete kona me ya pan de wa me na se ya ko dom ya kan wa kawani ta ya kan wa kan ni ma si ta ti on pebere ta do enyo se ma o san ta do Asaase Yaa, me free to trade me team. Asaase Yaa, mon come down. Me free to trade me team. Asaase Yaa, me free to trade. E be ba asem. Mi de twem kona me pra ma pra. Na be hu. Ya na be ye me, she na be ye me ye. Me da home free to me dem da home free to me de ni Aprebi ya itono na mtieno Me da home free to Kofi. Me da home free to me de ni Aprebi ya itono na mtieno Na bio. home free to Ada ku ka bibisha na. So jama me wa fa na ko wa. Ku hwe de bi mai. Tena wi na pi. No way. Ore? Ana ko di bari. Papa. Ana bidi ka ha be mu. Eti bidi jani bi ayise bitie ni. Oi. Papa, Me tia o.
Tu vas tenir. Asaase Yaa, me da home free today. Me free to trading, team, ya, me timo. Asaase Yaa, me da home free today. Me free to trading, team, ya, me timo. Asaase Yaa, me da home free today. Me free to trading, team, ya, me timo. What's the one who could from my mum? Ada papa ya den. Namu ya say. I Jafua. Namu ya say. Jafua. Say. Oh, what ya go ma aye. Wa ya den papa. Who could from a question penny? Menua Cassandra, say woman mesro. What's it? Nancy Minia one day. Eti buame. Nene mofwe. And you not talk about a tobacco. Fanamian, you mammy. What's your sumati? Now, Sumatana, the Pema Sensikai. Kotokuro. I shut down. Over to Sammy. Papa den. I don't say. Oh, you want see your papa. Now, Monsieur, I am young cuckoo. Well, Monsieur, Monsieur, is something well, Kenny. Goodbye, Bessie. Why, young cuckoo? Papa, na yiri ni mi o. Na yiri ni mi onye wakoa. Ni ana me se mo ma, me na me se won kwafu mo kwafu. Hey, Jafua. Una casa mama. Papa den. Ada na o ma ya sumu. Jafua. Sara otie. Jafua obi asakose. Hele menyi na duo. What's it me très simple na me ma. Mo Jafua. Ama me. Na ba ni ba. Mo tu dia bia me. Papa se no nkwa ne wa. Ele, unana. Adwokuru baako 91. Asori pe fom ko pe bia ne ba. E ma wunni. Jifo sinya bidi. Na wase mwa me. Na mi nafua. Bani bani maye. Papa onye jimi fo ye. Ti ma hura ko benya awo. Se ma hura ko benya apemo. Papa se anya me nkwa so ne wo ba. Anya me nkwa so ne wo ba. Matemi dasi. Awade en bosa awade foforo. Sika meji ebu ama menyi biem. Ko ma hu nan. Ana ma hu num. Sare won fawo. Ya wodi pota akọ. Ni ko sha me sa beja awade. Ba do fasi me na aboa. Awe na obai wa amba paadie. Papa. Awawe e na obai wa ma paadie. Ntikiti na akwa sum apese oni ne onye bi. On sum sa bi. You are coming there before come on. You are okay. Anybody, he said, you will find a good moon so far. Sending us, I can see pan. And then what? I told for all about no. Ya be mai sikani brinyo chichi so biedo bisudo wafo. Ya be mai andi brinyo. Awawe ba fu ko ba. Aden wafo. Ya be mai sikani brinyo chichi so biedo bisudo wafo. Yes, my papa. Ya be mai andi brinyo. Sikani brinyo. Now, would you pass a bench? Ya be mai wanyini. Oh my Ya busia penini. How quality? Mawo. How quality? Listen, me, Mawo. Me, Mawo, na piwachi. Na wana hawe gede ukasa uba ukasa kasa. Ene kwa sasem. Masi be me. Buama. Jamfu akun buama. Me ba jamfu akun buama. Oh, so. Be ya ba de manya dwe. Ugo de kan kwa mbu. Na wa masi ma buame. Ko ye mo fu ka kama me. Was you ajameba? Fo. Na me ka. Aria, papa, me na mama na ma. Ai, Jafua. Don't catch me no. That's how we see mo me say. Be ni wo bufo, akobu me yire. Me na say na me ti o. Me bufo na akobu me yire. konkolele. Me wo. Sese Jamfu wonya akola. Wo bai wonya akola. Woni ni kunu to ko kache be man say won kodo wo fo ma na won ko yibe enye fe. Bob Santo. Yey. Chese woni me ba Jafua. Ajure ba ko. Lele Jamfu so wonya akola. Hey, Jacob. What's your fly? I said I want to hear it. Busa, say Jacob. Me am Jacob. What's your fly?
Answer, one young doctor with a new job. Why you know why you're not woman. And the woman, so I said you want me to drink. You know, I will pass out to ya. No free, I said, you ain't a woman. No, it's not me. I'll be what is Uncle Boy? Hey, la, the chemist, who should buy Jayo? You, Jaw should buy you, but I say, and you watch a Yana Conco. Oh, said you bought. You know who said you bought? What's your Conco? What's a petty? What? Oh, I know that. Wakum, I know that. I'm not tiffy. I know that. What you know? What at the point? Someone who can't have a second. Oh, gentlemen. Oh, what's that? Giant and put my head in. What are you going to do? Like you want to get out. Without having. Without having. Yeah. That's how we are going. When I want, I mean, no, Nimeti, minimum, but the Coco, but Yabamano, Besino Bata, so Yabamano, Mama also so. I don't know how you know, sir. I know what do you know? I said something to some penny. And in my bottom, well, giant, sister. Call a lele. No woe. Now, Sister Subai and son of my woe. Also, Sister Subai and Wayne. What? Sister Subai. Now we have an apple soda. You know what? Yeah. I was ready and some more. And someone was saying, yeah. Sir, no, watch him, Hona. Tell me, Janet, from the America. Yeah, drew a decay. Like in here, was the kind of the madam of that before. And dear me, what the air drew Uncle Bank. I remember you achieved. What's your career? I'm not doing a sentence. I am and who no more. Now, what is our custom with a busy? Yeah, I think, I mentioned a cotton and qualification. I don't put Timotia. Coconut, mention qualification. What's your farm? I'm the man. Again, no, the wooden kind. About 2 hours. I am doing them dead and so. I'm not. I don't know. One has a woman make it done. On your no. I don't. I want to market. As the Frank, my good to me, Bravo. I cry on my pleasure. Come on, Monte. I'm here. Yeah. Bawa, the poor woman.
so anu am free heaven besre ko ye na me bayi aye koko a mabɔ na tɔpɛ egu hɔ no me ba koko ni hɔ bio eni hɔ sama usu no obi a ha da bia wo ha na kwene sɛ eno a wo ko fie no ni wo se yakubu so besene twom ko yakubu matana yakubu bio ana sɛ yakubu wo hwɛ so ni ntino mini na ja adwuma yo sense yakubu o konfo wo nyɛ hwɛ so ni bio what ana ba wo mi so de da bia wo epom ha enti me di jaw o tin kan bio sɛ yakubu ba ha ma so ntina de me kɔ akɔtiri fi ne edi wati wo ba wa hwɛ ma me kan tro yi ase sɛ wa ma wo yɔnko antwa kora wo twa bruda ada na wo de wani ase yakubu so sa na de yakubu no no ɔre papa ɛno so ni me hu ni sei ade ma hu mi se me hu me tia ne ba na twam na man ka so no ɔba me se sɛ ni dina wanya de na no ɔfa me se me ya me nyɛ sa hu na ba me hu ni sɛ ke hu na ka me nka hu no kita koko ni me hu so ɔkɔ na ɔba ne ma hu ka hu se mi o te sɛ wo de si me so sa ɔse ma hu so bia agɔ na me se yakɔ na mu so ɔkɔ ɔkɔ na me ko fi na je ɔkɔ ni ni no kusa wo bɔde na me ntimi nye bi ne no be ne ne bɛkyira sɛ ma wa no house ade ni hu bi da asɛm ne kɔ ne ka Efiri tete oduma nkoma bo asase ya nso ye oduma nkoma asase ya efiri tete onyankopɔn de ɔte soro nani ko asase hunti ɔse asase ya ne na ase nti aso asase ya clinic ene enyumakuya hodo ya won maka wo mafa ye ho kabie Lawson Enterprise eka ho be ensa adweso nyina ene ho kwada so ene DVL hwe enimo ena fe Lawson Herbal Center ye di enupa ba the virgin doctor nya enro ne bia delay man capsules wo ho no mo Lawson Lawson Law Care yinso wo ho mama ene de aka ni nyina eboa empomden eda wonum nyina asem ofa kwa ba ya me de na hima asem kwa ya mesere na fight woni wo yire so obufu ma na no wasema kwa wo yire so ai obufu yire otimi de wasem kwa o maso school fees kra bi wa wontua obufu yire a otimi de wasem kwa o maso nti usara bo sufu ma so a otimi de wasem kwa ena se na so wo wasem na nya de wudi na nya de o papa no wo we na sekane no se wo baye asobrachi a wo yire na usa no so se tumaifo show ansakra na dwuna bibu amu nsima yi ase na na de umu yere kro pe so otu firifie no akoka so ontu firifie anaze o nsi wayi ase o de wayi ase kwai wahye no kra ne ka wahye no ne ka so kane no na japade pa obita de gya ne maye sabia mu sabia so koko fuo ene kumasifia na nkra fie eno ne japade pa ti so oba pa so sebe ebe wo na ne kunu be firimu na ne manya japade de ene na nko yiti oba no kodwa atoa na we de ne ono mo ye no meka se mpasere ene o mu yi na enso oba no tena ho a be ma no de ensafuo no a na no asem no wo de bre ne mpreda da de bre no kokufrempo de bre no wo de saade ne bebo oba no enso na mi ka se enso ne o se ne ma na aye bone wo fa de enti kura wo de na bufu abeso ne mraso yi wo se na se nkodo no asi afuo ka ba ko asem ye ne pe ya wo komo obetimi de na anu awie otimi se wo machine pa wo fidie won konko ye bo ama won kodo ana ne yire no Jamfu ase mo nkonkodo wonko wo mo afum entwa yi jamfu ya anya de se wo se asre na se ado empani se ade a
wase ene owuo sere wado ana akọ owuo die na nye owuo die die a wase die na ese okro na wase so kokodo no na eba no wanya akokoduro se papa onye wakoa na se ofa on se aba ajemfu ankasa yemu o se ade wono nko an wase am se wo twe no nso ne kunu no hwene mu homa ai na nso empani se komfo dwade wedi no enti ono baabi ope na ode ne feku obo wa se dwaye na se wo ya manachi ya nso enchia na se wei no gidi se wo ya adwuma ma no se be wono ntete so wotimi doko fomu wono otimi etu afuo na se do ase kama na mframa se na de wo se aduro ya duokro ba ko na se wo kura na nkae se wo tena fie woni wukunu no ka mo te fie hobi ni kwa se ka mo ko bo mo kura o ka wo ne mo se no nyina te fie ba ko na ka mo som wo na mo som wo se na wo wi a wo didi a wakoda sebi nkunchire na sa amasa na wo se anya akukoduo atimi anante ana wafre na se dia hye ne chroboa no se kadachi echina kokodo mafu ya se mame odi mirika abc churosem mu se ye de tutu ho a abc churosem mu hwan asem de si mu Joseph a ni nuanom koton no wo se ebra wo se pe o maame awade no no ayo wo ko mfinhia nso ko somoyin ai no mo se pani nware ya akoda pani nware ya akoda nware no sa so mfinhia nso ema ne ye mfinhia dunai enne na sebi o sebi osu eja ato ama miremire we eja efira ama sebi nkwa eja adayo ama ni sunu bi e ka bi ahwe no wo tweja nkasa ne waso ko gina ko dwa mansa kwanta na so ne pa abafo so enti oba no ajamfu a wanya ade obu ose animtia tisi obi hwe me na wo tie me na se wase ebusi wasem na se obeyia no kra se papa we de adabraka ense so kasi usi anim se anhwa na ma no atia wo wadi usi atema wie wakasa atia na wie wate wo nkwaso awie ti wo a wo ye sa de na so wo yin ne se kwankolelele so wo yo na ase wo de nani asi jamfu anso ne kuni so oso mama anso doso wo mu nyina anso aware nti adan wo no mu kunu no mu de won sere wo no mado na se wo no ana wo hwe mu nso am se wo ne bapani nti wo ya de ne kunu ani ma ye fem lokre na enso mpani si nye obi ne tintin kofia so nkomene so no aba mani ko hini ne minimu ana so we de obi tintin wo de oba ti se ama oba so no se ya ma aha eni ti na wo ka se ato ye bu agu bu nsuo na ye oho na wo fa oba unu aba senso oba ne sere so ya da de so na enso ne abafo enne asofo binom sabe malamfo binom anankramofo binom adifo binom se ema na ekwa awade ane aka chem se awofo mo hwe na se mo anko ono mo nche bio na bi yes antefo ya kamfo de ya busuabɔ no e wo hoda busua kese ni bia busua kese pa wo hoda enti nsese ye kasa asem no kra kire ono ma e wale no na be ma no hunu se na se ne yere kuma bia ba uzo aka na ni masi so na kwa bra na tikoda na wa mu se damale so emwa enti de jamfu aye no entwaye wo ya abaya ensua saade bi enkasa wo se anim sa na aye sa sunsum afreja ho e kata wo so no sunsum ni dwane firi wo nche na se ofa yawo konkolele de edina bibia di adanse se de jamfu akasa mu no bibia di adanse se wodi nani asi ne kunu no so ena nyese ne kunu no onkodo no kora wo na mse eya abroso eya trahye eba ne se ya kwan be no won fa so a won kan che ne kunu se ono so na ne nye ho mo piafo de yes wo ye ne se papa wada roma empani se ka wo hene nim obadwom yese na wani e dren dodo wo hene wo kana nim e obadwom a wo hene wani e den dodo wo ye badwemba obehunu de opa akire o me wase wada roma me se wonya me die bi ma me ne yeso ye nsa akoya no eti papa me sre wanya ado wo so ma ne nwie me de no uni asem ka de wo hene pe ne ye ma no wo ye wo se wuni kura de obetimi ne na dia no baba e kakra mankase piu kakra sanse wuni de yemfa ne se wonse so no na wo se a ne sunsum kata wo so no dabi wahema yenya ne sa na nti da biya se wo best na wo twemu ni nyina da se na du na duasa na wo se kokodo no a na afa se kan na wo du na fu de odi ama wonti da ache so bedu so de ye so ba wo ba na se ne ofa de ama wonti asa wo so de odi ama me na wo se be so ma na duani di mo piafo wo se be so me do me de na enso eja ne nna no o so wo ma na aka na o yere nko afitom sa wo ma na enso kan etete no
sɛbe o na maa no kɔ a na mɛɛma no mom te fie no ɔno mo yere no ma ba awade ase no ɔma bɛsom ɔmo maame ne ɔmo papa no na wei di wei so wɔanya bɛɛma ɛmaa nko a na onya nti maa no kɔ enti maa no ɛsɛ sɛ mo hyehyɛ wei kɔsom agya ɛne ɛna ebia na awɔtwe na wei so akɔsom ukunu buada na awɔtwe ɛte sɛ deɛ nyankopɔn deɛ no ɛna akɔmu nti nka so ɔkyekyɛ de ma ne mama no ɛna wɔn so nkyekyɛɛ papa no na nkyekyɛɛ sɛ wɔde n'ani asi gyamfu wa so nti na ɛma ne kasa mu no gyamfu ya kunu no onim adwuma ɔfa yɛ mu tatentene ne me yɛ mu ntankyia sɛ nti gyamfu a hɔ yɛ kama yi ɛne sɛ ɔno so amen no a afei deɛ wahu asɛm afiri n'anum aba a wɔkasɛ wakasa tie papa yi ɛba ɛnyɛ saa ɛnkyerɛ wɔ se baabi a megyina no ɛba nyɛ saa nkyerɛ wɔ se na mmom ɛseɛ na mmom ɔpepe sɛ ɔka asɛm ma ne kɔ ne se asom yi a ɔnkɔbɔ oni amanneɛ woni deɛ ɔtumi daadaa wo tiri kyerɛ no yɛsusu yɛ tete nkuraase yi yɛka sɛ kɔ asutinim kɔsa nsuo bram tumi ka sɛ menkɔ nanso wohuru wo se anim a na wokɔn da ho wobɛkɔ wɔbɛɛma agyina hɔ hwɛ adeɛ yɛbɛbɔ wo sum ama yɛbɛsi asi ɛnso woni deɛ ɔyɛ ɔso wodeɛ woni di nɛ ɔboa bon sɛ ɔhɔ a no ate kakra bi akɔhyɛ w'akyirɛ hɔ ɛnso agya deɛ ɔdi agorɔ a ɔbɛma yɛadi agya ɔbɛmu abuada ɛsɛ sɛ ɔsom wo si yie ɔnokorɛ mu enti ɛno ho abufuo na wɔkɔ nyinaa na wɔkwan korɔ no sɛ mekɔ akɔbɔ maame mekɔbɔ wo ni ateka mekɔbɔ wo ni no deɛ me deɛ mese ɛno deɛ wɔ deɛ fire ɛnsɛmfuo no a bɔwitem no ɔne ne mpra no daa no ɛde baeɛ no nkɔmmɔdie no a na ɛno so koraa ka w'ani nye ho anka yɛnka nhwɛ wo se wo de a sɛ na onim sɛ ɛyɛ ne nsa afuo mpanin se sɛ wada ka asi aburokyerɛ anim deɛ da mu sɛ yɛ wo de a onim sɛ wo de a so ɔm sɛ ɔgyama ɔka kyerɛ betwani no sɛ gyama wɔmmerɛ ne bi nti n'adwene no yɛ ne sɛ ɔhwɛ aketekyua no a pɔɔdɔ no na yɛ betwani ne pɔɔdɔ ɛneɛ ɔno a n'asɛm ɛnyɛ ne deɛ enti kɔnkɔlɛlɛlɛ na wo se koraa di fene koraa yɛ akwadaa ntaa nka bi seesei kamba mɛka waka kɔnkɔlɛlɛ ama ase adeɛ ne nsa ahyɛ mu lɛlɛlɛ mɛwɔ wo wokɔka saa asɛm yi ne ba wɔ so ɔbɛwɔ ɛfɛ abɔntensofoɔ eti papa nkwa eti eba papa ne maame ene wo mama ni fene ana o mutumi di fene na nya fene adebɔ we adebɔ om adebɔ ye dia adebɔ ne se ne yense se akwada aka bi hye baabi ese wo bode ye ho eti ko ka konkolelele wase mewo wo na saa mewo wo yi a wo kan o yes no aye ne se ya ka hu mewo wo se de birebi hempani bi ka kire won medina cheche mo sori a emu ya dre dia mbabu mama de na mko ye we na mo mfrɛ me asɛmba de na me na mbabu mama de enti na hema wadaroma ɛsɛ ye ma ɛseɛ ye seɛ na ɛna ɛyɛ na emom ɛseɛ nso duru baabi a ɛsɛ sɛ ɔwe ahwehwɛ yie konkolele nyame amwa na afa sɛbe kunkuma bo adedi obɛyɛ chi ɛna yere kɔhwe aseɛ sɛ ɛfɛ sɛ ɔba no wokunu na mode ntɔkwa ɛnam abɔnten saa ɛyɛ wɛna papa na ɛwɛna pa ɔwɛna so de kunkuma bo ate sɛ edi wo yere akyire ampa so ɔba ne nim ne otumi yɔ so anhwɛ yie ɔbɛto abɔ no amena pia ɔbɛto abɔ no ɔbɛto abɔ no enti wɔ so ɔbɔ no ho bae ɔfa nipa tirimu ɔba ne wokunu o nya bɔnten sɛ abɔnten so ne deɛ abufuo na me ne wode ko na ɔba ne wokunu betumi apagya bo wei ade abɔ yere fa bo na mmɔ no kro ɔbɛn na obobo no sum ya na mɛma no so ɔno mpomu ɔde kyɛ mmaa no ane deɛ ti ɔbɛn na ɔyɛ so no bɛbɔ no obetumi ato nkyɛn no wabɔ ne sum amena timi ɛnkɔ baabi a ɛkɔ mpani nim yɛ sɛ ɛyɛ awalesem ɔfa ɛfɛ sɛ ɔba ne wokunu de ntɔkwa epi abɔnten saa me ɛhɔ na gyina ɛhɔ de ɛno deɛ ɛnyɛ fɛ yɛse abusuasɛm te sɛ apɔnkye tɔkwa epagya no ho ne aka to fam bɔkɔ ɛna awalesem obie no hɔ ɔsa na kyɛnkyɛn ɛwɔ dwa so maame ayadwoma no bɛka kyerɛ sɛ awalesem yɛnka ne french yɛde wada deɛ wate aseɛ sɛ ɔbɛtena mu no ɔne yɛbua no fɔ na deɛ wayɛ mi gyae no no makorɔkorɔ no watena mu saa deɛ no odi fɔ kora ya korɔkorɔ no watena mu nyɛ saa agoro ho ɔbɛkɔ wayɛ no adwene wogoro ho ɔbɛkɔ sɛsɛsɛ ti ebua no fɔ sɛ ɔde sɛ kurokuro ma no ɛne
double man omu so say me wu se am pass to ade board na wu omusu no na confirm so ba no ono so odua kakra akroma betima befo akọ ketua do ono so ni so se mehune so ohunu de ayi ahoma so enti ese eja ne na so tokodi oba na okunu tokwaba mo ntema efie baabi a ono maduro mo ye sebe abusunya wie omo ye moja ba akọ wie omo ye bibia to omo wade entimi ngu ntokwa na bebe mu ebe mu wie a ade eche bonzo ho anu sai busa na madua ne wai obebusa so eza mo nkonya mu yefunu dabi achecheriye ne ontini nyane da ka moa dabi etese ono kose de na adua ne de odisi ne ho me yonko bi na kwabna firi ese de yire bo ni sumu afiri tiburukusu ya na afiri tiburukusu ana o se ne yonko bo ni na yire bo ni sumu firi na chi ana o se saade na asiere de nya de a obeso soso bi na kwabna firi ese na do nsako ka oba ne ye de no nso bo obi eji se odo nsako ka no na so ono so abowa enama enwe mfie se nche eno yenka mo obi nte din ayi so opo yire no wa hunu so yire bo adwaman yenka me enua ma no nte din esho ho na ewo ubo onua ma no ma ne da wo wate ase onua ma no nte ase eji ko ano tu letna ho din oguro ho so na ewo awari ensam wo mu pa obi yire tu ne punu aburo no abusa be ma no simitu kwai wo so oboa oboa enanso we de wode apia bantra mankrofo omo hunu se etasi ento won se maami a ogina ne buchi ahun wa nta mfusi wo mo kra dabi oni se ya ma nya hwe eta akoso ntinya nwanwa na mmom esa nye ye ya wale fo ansese saade esua bi enye agimina ede mai esa ebuo kra ye wo nipa de bo ma wo no e wo fam fi so obia na mo obia wo ne house ne ho wo na ware papa obia ni wo no mo doctor bi amire bi wo say awafo na ho wo mo no emfi wa mo nyina wo pretende as don't mind them they are pretending o ka mo foto ka say want twi papa obia wo ne hawo enti ere na wo de obo wo die de da wo hye obia na wo kire wo die mu akwankwan kire do obu o so okasa na afiri ni mu ti so wo yonko bi na wo do okuno ya na mafo be ka say broken heart ya ache no mana kwan mana nkasa okasa bo nze no ma ni nsu anu enu anu na atiko ho atano ne ho aba no tv na ti ati akoda na je say ma me konkolelele eyire he o tumri katente o de last jina akura guzu eno wo ko ne say ye onim di okunu betumi ayo okokura ama me no so kra wo no so woje no ho sekire me na eye den na wo so jeje wo mpra na dan ni mu wo so odi agura obobu na wo na to amna kesi yeri mu woje ne mpra na dan ni di so ono ni mutene eno okunu so sebi okuntunu ogungu yo wo fa na yen hwe na twumasi so utwam obi fie oni ababa wa no wo tia so ka che no sa wo de twen na abehu duabo ka she kodu che na abehu wonim ne efiri soroba ni nyina duabo ne efiri soroba nti na ohene bia hye krobonche sebe ya bibi mfiri soro mbefiri na wura enti so obie wa no ka kire obi se twen na abehu na sebe edi gina mpanini mu a udi fo ase sebe ye de ne hye wonsa an kire kura mfinhia miensa ai ye de ne be hye wonsa ka kire obi se twen na abehu na kire ze tena wana mko fa tupa mebo mu enti ye de ne hye wonsa mfinhia miensa ebi so wa kura mfinhia nkron ada na ye miensa awie ye ade de ntia ma na ye saa ne se ebi a no wakope paade hunu ni bi ana obi obo anwe mu bi no wa ye nhyehyɛ ebi amana kɔ yie na ade a woche mienu enye yie no ya na de so wono mo yesu nsumu nyuma ntimi yetia enye yie enti so ya abranti ana babawa na usua wo mpena so usua ukunu so usua wo maso usua ofipam ni bi so usua obi a sebe woni na di agro pen so se wo twen na abehunu asem kese pa do gina hemfie bia obedi ka be kasa we osama wo ho a eyeye eyeye ibetumi aso eyeduabo
Afe ye hwe e maba wa na omudi agure adwubi. Hwese ese wakɔka asɛm sei, obie wa no a wo ya mede asase ya. Oyade a otaate na odifie. Ena yade eta akoso ofie a ofiri mu. Empani si oduma se fifiri odum. Ena sebe obi enyi nkonya enkyere moti aba. Dabi ono mo yi nkonya deda. Ne se na ye de kese. So enti saa ababa na efire na brefi no. Ana baako no oyo ka se oye odi asase ya be adwubi no odi asase ya be bodua sese no ade a ono mtaye enso ye no kresa asem yi waka enti afedi ye se kokopa che onye sa ne du mpaninim a asem beba na odi mirika di na chire no so obeto no de eno de sebe boachi bidin so no enye se wode wano ebe kantam bi ama wo ho sanse se wo do nyame o se wo kan tam o mpani se ntam nye adepa ofa wo kan tam ase na mo ato aso ni entam duabo e ade kro ese na nya ade kro sanse entam mu eni enya duabo firi okay ese wa fa ntam na nya dwuma wa fa nya dwuma na adane bibi sanse obi wale a ose medow na makrokro na me ne watena kopim se owuo ebetete entam ti so okoro ankodo no ankokrokro no owuo mu o anwamu o no antimi ankoya na adane owuo na atete mu ntam na adane na akoya de foforo ene se ne ye boye hudua wa somfie hu papa on se ensidie se wo frade bi a eni ho se emra meye o kaginamu ana se dance ni ene ntam so ne se wo frɛ de soche wo bi na do ho atwere no entam asore ma mashia mu ha saa na wodi kai wo frɛ se me gina monim ni nyankopɔn anim firi na de kro me fa awura asomasi ɛyɛ me yere prekopɛ papa mu monimu asa ya lo se ɛyɛ na asofo na ɛka na mo ka bi di akire o se sofo na ɛka na wo ka di akire kire se wo pene so wo kantam edi so okasa antam no a na abaye bibi ama wo amoni ama wo so na wieye no ekoye duabo na fa ya ense so ensidie wo se etimi ka ma di nsia kantam ai se eye mienu ensidie ni se wo frade bi eni ho me frɛ ana me bodi se nyankopɔn meye me dansini se me ya akopema wieye wa frɛ bibi ena entam ne se mi hu ne se nyankopɔn so kyɛn bibi a enti wono na me de me ho kɔtwere no se ma mfa me ho antwere no so eno so ya asɛm foforo entam no eno ntina se obi ene obi nya asɛm o pɛ se o ka wo hena wo kuro no mu entam na me ya ginadi entina mpani se sebe o ye de ade ade a enkoka se me kan no nan okay no nine no asante amamre ye frɛ ne taame enye ntamka eti obi bedi ade a na so obi bedi hinempo a ye mane ka saa taame no se me ofa yawo saa konwa me ni menua epre saa ma me ho ne kɔ me ho fa ase adwo Aprebi ho a me de me sika ne me nim die ene me ni monyam ebeta na chi me ka abusuapani ne na ahema nan watota me oh okay ti wawie umfiri wo ntimi nkodi mensem bia bio ntimi nsesa wa no so enti enkoda no ense se omode saade no di agro ti se obi ni obi di agro no wota aka saa asem na me bia se mani mpan me de obi ko sebe o obi ho na me ye adwuma wa fidie foforo so na nipa kro no nkoda mienu onu mu wo school ba ko di 9 years ana ba ko di 16 years waje 16 years 9 years ni nsem ade na akura ne se wa mfa misika ama me a mebo odua ota ti bi woni fie ana we ni nim se obetima ne dai na obo odua no na chi akura no kitwa no obo odua ma na ya adwuma we na yare saa omunwura no na dakro paade hunu ni bi ka se on kai se da oje obi nsem 5 Ghana cedis sabre ni friend 50,000 50,000 waje obi nsem 50,000 ewo school o se ache she na sabre o wie school
let's say ye pa akwala no me di e kire bi ansana ne omote omo edidi omutirim kama nitiyo nyesa anko beko na de ebo ano no se na me di dwuma bi wa fidie so se ya na me kofa aho asem ba e na omo frɛ ya me ye se me kire ma omo be me nyesa ade aboa koko eno nche se me wa duro bi a me ni hwe ano na atie ena bi a metimi kire kwan bi enti say sa adwubi na ne duabo a wo boy na so asem ye no kure ofa adi adanse se enipa bi hyeda de duabo ekata asem no kure so ebra wo hunu se ade no abopini no abodua minimum obi sa no wa fira kira koda ne ana se minimum obi a sebe efie omotimu be ma bi fa no wo sebe nana no monimu a e wa adwaye ni kuru busa no wa buru ne hunua se nya no kure na mesubi butu suru odi mesubi ni mse ade eyampa me kra me huru ye kra me huru be mpre nan edi wa na me frɛ oba na oburu nua ne ma me na me bo na ma ne se asem sei na oba no aye na me de me gidi se anhwa ebe ye adwuma nti om frɛ ne ba no mu ni hu adwuma ni manimu ya wa na be ma ne buru ketem sa bre na Dubai ne kro no enwanwa se obi ko bia be ma ne ko Dubai ko di be na otwumienu oba ne dua ne ye adwuma na watwumienu pe oba ne dua ne ye adwuma oba ne ye adwuma bi eno kra dua ne firase se oba ne nhuna de na be ma no so nhuna de ansa na no kra da die be ma no oba ne ye sa no eti dua bode enye so ye akoda wo so ye peno ade ne se enye me eye waji atomo apa na ne obi ye nhyehyeye se adwoa ofoyi wo de mami a metu aka mesre di nhyehyeye no so ebi ni wa ma adwoa hunu se bi na eni ho na ade beba anye saa na ade di agoro a anhwa na nyame ma mfinhia be wa ha na bi akodi aduanan pe enye obi akwa nanim agoro di saa entu woka woni akwada akwafuo mu na ase edura hyehyeye ha ye beso ye oduru na wonsuye na pasem de bi ka kire no na ye die obi wo ha wode se eye ni mensam wo se so akotim so sam wo se so dwesam wo wode ne bo so na me ni bi ni menya den yo afa enti ena de mse asem no nyina na waka no na de me pese wo ka ade kire nyina da pese wotu ema ne mema ne fa wa afọ ye de ntokwa pia bontene no nse yetimi ko firi hyase efiri da mu so epia bontene o eye no kre na hima wada hyase efiri da epia bontene ena emaba wa no so a edua de da ya no enya de pa na hima de kakra meka obrenti mesre ahwefo ene adofo ne se woye oware ni ana awalefo bi ete baabi a mesre mo se ane daabi a baabi a woduro bi ne ho betime twa abaabo wakotwe mpena na oyere achewo ana oyere hunu ana ukunu ahunu ye be me na fa cheme ebi nsi bi memfom so o achew na be ma ne mfa nchew na se oba ne mfa nchew na yi wadwene se me kadie obitimi ka ne nsam sia wodi akuma ekwa anyina wuku testia de namda bia me ka me nsam pen bo se na ye ka ma wo pen na wodi ye adwuma na wo na afi adane ka enti me sre adofo ehwe me se emema ne ma walefo no a yetimi didi nse yetimi buru nua na yetimi de ye ntokwa epia bonten no se ye no kore ne ye chiwa ane na emu meduru baabi ana bema woni sika wo ho otri ti sebe odwa ti mesre emma no se bema na bibi ni ne ho a mesre ya mo nkrokro no kakra na bema bibi ni ne ho bia ne mfinhia mu che se bema na dwuma se ya se mfinhia no obenya duo akande no wo dada ho a emu be che ema be se num na ebi ebetumi abeka ho na enso sika ba bema ho anu ofu ntakra ogro ho obetu sesi a sese de ahene enyamo ti de me pese omo yense omo nkrokro ye wa bra yakwa aho kirem sika ni ho anase adwuma ase omo nkrokro ye sa na be ma no so oba no akofa kakakra bi aba oba ne ma menti odwene utimu so oba adwene ade ya ne ma me ba bi ote enye be ma wunya bi ma no kra o modem mo kakra fama no ne mfa so dwemra emfa ntokwa mpia bontene ne moa na ye ma
ya mebunu no esi so no so eduabɔ nya de pa so ɔde duabɔ ɛka wa brabɔ ho a wontimi mmɔbra nuru baabi a ɛsɛ oboduro no mesrɛ adɔfoɔ sɛ ye ma no titiri school foɔ no senior high foɔ no kra no ɔmo wɔ saa de bre bi mi kɔ ɔpani bi nkyɛn sɛ me kɔfa news me kɔ ene senior high foɔ bi akɔ brunua na ɔmo de ɔmo brunua ya na krama fa ka de ne we de ɔnye wɔ mo hwee ti ewia ne ama teacher ni bi ɔno so te ayi ne so hɔ wo hwa wɔn mu maa na maa no so ɛyɛ free aduonu kɔsi aduasa ɛyɛ pa yɛgya mo wia ateka o maame ni ho kabia bio wo kɔ school a hwɛ wo ho yie sɛbe o nkɔ brunua ɛmfa yade a na ɔhaw bi na duabɔ no da a wo bɛbɔ no ɛnyɛ saa da no na bi a ɛyɛ adwuma bi kura bɛ wie school akyi ɛma bɛɛma bi ɛmfa maaya mienu mom na amafo ka say at a time sure ene dey three someone say ho ahwan no ehu papa na hima ehu abususem pa eti kofa saa hawi ba eba saa bi na si nkoda na ono mogbo ampe mu asesa akoya de fofo eti mom ye nhwe ye ma no ne nkola no so ye nhwe hu ye se ye nye nuabode na boy piesie chenche hene katachie memuajo mu atenase na wadaro ma obrenti mesre na madase kakra na no kwasiada ma me Sarah ne ma efri amona ne bedi na woda ma me no wadi 70 years mfiadio so ma me ne kapa ntichina e de ma me mfonyi ne beba be kire MC afo na ja o maka me bi kakra kire ma ya we she no birthday Kofi Asamoah ene Kwaku Asamoah ne yere Linda onum so mo dadofo ne onum beboa onum nyina se titiriw sofa kwasi awua onum so mo da wasepa yo ene na ene yanko ye register no so e chan akosua Sakati Kofi Junior present say asenchira bolo present say wo fa kanetete agro no wo kai bi pa anto akire ye obi bo hey ko yanko yo ala tenkruma na enso eno ye hunu say be mu abi etimi prepre ma no de on nsa keka se be wo mpoku a na eyi afira agro no mu che se we ni ite ana ti akoti ye ti re ti akoti eno bre bi a me peso me ma di card o de na to fom yo ani onyi abo be no onyi kusi onyi achechede onyi omudi che se be di agro na jai abisia Kofi Amponsa aye present e wo aye Fiditenta no eso owusu Francis nso and was the near Jehopa so Fredred Masa and wo hwe free na Asiedu Ebenezer ono so se wogina so ya life wo hwe free ayamfre sanso na Nati Verdi wo se eyezu as abato no de ho no so ne de no ai wo de efiri eba eye ni nyina aka bom na eson afe Asiedu Ebenezer maka wo de Asiedu Ebenezer kra de wo se eye culture mamre no ano no Nasira Isa also chia sister adwa ne wo fa yawo ane wo se wo chia ye pa wo hwe de free asaman minima size asaman de do so bebrebe agura sama wo asuafi asaman wo anti bebrebe konko lelele wo se aha so wo hunu onye ne ho nipa wo be hadwene no se ajekum wo hyeda na okotete ho ekoko hunahuna maami Nasira na kasa asem Steven Ado odo oba so oba bedidwa yori nyina aka ho bi eso na abusua aha na me de register no me de misie ofa kai ho me de aseda ema abotra clinic Canada Roma ofa ye ho ka one Lawson abusua ko ni nyina anenti Lawson Enterprise eka ho na Lawson enupa ya wode abadwaso no so wunya bi a ebeboa mpom den ebeboa wo memayo ebeboa wo mayo na ye bites ahodo ni nyina nso eya no apedi akakaduro de ene delay man is a delay man aha me hu boda delay man bites no eno nso ye ene nti ya ye nyina ye nyibe na ye nya wedie no mu adwuma mama fa seda ema nanamo no jemfo a wo hwe ye Mr. Asante of Ghana Post papa me dasoa me twa wo bomoden bra ne ye money ma ho dawuru ma afei me na MCR fo nyina ase Kingsley Achu Owura na emema no a wo ewo ye MCR edan no mu nyina engine room ho engine capacity for edam nyina ase na eye ofa yawo se nche bia ni ho ai checha hine so oda ase boy piesie ohine yire Ajoa Aprebi nyame eya dom a ochena ye hia bia makramo